Jagiri bibi aboko. CJ ebiye. Jagiri you are careful pa. No kwa de akuranya aka de. Me say no kura nso. Okasi bibi aboko. Jagiri yango classroom na dey ni yesu ya. Na akura ya satena se bia. Asamba kwa mtati se nye de obofo kwa nwura nkohu bia na nye de obofo kwa nwura nkohu nyina no bafia obeka de ntina ka. Enua e wo nwura mu ebinyi ete ya ebi di nkomo emoa omu di nkomo emoa ewo won amane emoa wo honhom ne ade okowuram okopom nkankan kwa najo a enema bibiri ho a uhu na oba na so obeka ni nyina wo fi a anya nkwada ada kura won nna anya nchirima obi a mpese on so be ye bomofo akonwuram eti ne nya ne obofo konwuram ko hu nyina na obeka ni fie afe ye bae ni ede ba ni odasani abrabo nyinare mu a enye bribia na yeka okay odasani wo ho ewunyi ntem ni bi ho a unhu a na wa homeso abo agina mu a okra ya na abu na ni tie na wadan na ni na okra man bomu wo ni nyina kogo wi se enye ni onipa hu nyinara na odi tudwa bi ho a na odi atu kotudwem okay akra na nansen Nsio ta topa o. Nsio. Na nsio de sesi je kura ka jo se nsio nto. Osio na eto. Ni efiri soro eba na osio. Okay. Ni akwakosa ewo ahinemu ababenom no. Ni akoyi afifiri ji mababenom no ye nsio. Ni ya ton wo circle na ya wonom no ye nsio. Okay. Ena ni akwasa wo de nsumu eba na ye asio. Okwasu bontin mu. Mpeni se ni okwasuo eno bohina asio ye riverside okay nsio ye ne ewo fie dada no se ewo fridge mu wo hina mu ye dan ne nsio ne atwedi amboja mu firi soroba ne ye osio ndi wo pa je se nansen osio etotopa October mu de sa na beba no CJ osio firi soro nsio de wo fie dada ana asio eye riverside na esi na so we dey CJ kra we dey say CJ kra bu ni ne haza ya nsio to osio neto na nsio to yesi nsio to odan pa osio neto sa kachi ogroma ana asio ndini yesi kwasio ono ane bohina asubontin asio river nsio water in the community and osio rain won ye nuanom na nso nyede ansonsone wontem okay na me ba ntina say okosa asio efibre mu e de bafia na ye nsio e de begu ahinamu a na aye nsio se osio to fi soro e begu tray mu na pampam na esebi no ma bari no ma ye nsio e ye nsio nsonsone wontem na akurade ba ko so a ekire ma adwene pa yese gwatuna numutuo watuna numutuo no ewo ho na nso yeta edidi dwuma wo mra na ne mra nso ye okay aduru akire obi tigare konfo akoma aduru kire no ahyase no waprea se enye nokure onim hwe ne ade afi ya bono de dua aduru ba bi no se afi de meka nokure ma me no wu ye no minim hu bi ya de ne nso no akwakosen onyina dua so ese watuna numutuo se onim hu bi ade ayira mantemu ha ya pa esi ohene de yemfa ye nikura enjusu no enkomra mu nyame mpangu de sije ma bompa ya mra manesa afi esi ade atumesi esi atuna numutuo na emu enye se oh ababa wa hu ya mefe matuma numutuo se mepenasem enye za ne karo obatu wa numutuo tuo pe no ya sem kasia pa ya sem kasia pa entensi empempi no krapo no asase no wanya ntum bombshell atule bia English no ne akan no eko bombshell watuna numutuo goa asem kasia pa say ye bayi ye kron no empempi na ye negative ye ade enye okay enti esi frame ya na me pese me ko na later me tu manu mutuo e ka kire ne se afede meba emfa kra emfa okay akura de ba ko yeta metati so ye
penyi due matemant ɛne papa watwa okay ɔpani odue mate nso so mante ɛsiane sɛ abusuapani headmaster asɔrepani sɔfoɔ ɔmampani sɛ wose biribiaa wobɛsosɔ so a na sɛ akufo ado adapa yɛtwa no nya de ketɔ mahama yɛtwa no Jerry Rollins yɛtwa no akufo ado yɛtwa no wosi wobɛdi akyi amu wobɛdane akwadaa owia bɛka sɛ oho na wo nso biribiaa wosɔ so ɔpani due mate nso mante sɛ wɔne keka wɔ mfikyire hɔ ɛyɛyɛ obi wɔkora wabusuapani no wote sɛ ɛyɛ wo paa na wabu w'ani agu so ɛsiane sɛ nya asɛm nyinaa ne ɛsosɔ so ɔpani due wobɛdi yie a ɛwɔ wɔ mu due yɛde wa si adeɛ so sɛ yɛ pani ne due ne mate nso so mante ɔpani due mate mante okay metate bibi free ya president especially CJ ka sɛ eduru amanfo so ne aka ya no ɛkyerɛ sɛ amanfo yɛ ɔman adanefo ɛsiane sɛ nipa atu afiri hɔ mangwase o Eastern region ɛyɛ amanfo sɛ bi aduasa ne nipa kakra ka wɔ no mfa nkyɛme ayɛ amanfo sese ɛsiane sɛ na yɛ dwakuro kakra paa de o Eastern region na mangwase Akuapem North na ɛyɛ dwa paa ɛne dwa na gukura nipa kakra bi na ɛwɔ hɔ eti wɔn na wɔn wɔ hɔ ne wɔmatu abankran wɔmatu akɔtakra de wɔmatu akɔtɛma no mo ne ade no so wɔn san kokoduru manwase a yɛ kuro kuma akora da ne kura na wɔn akai ya no cruise boys girls na those days you drew a man for so ane akai ya no okay akranti and then you ebere ni wankebere wanke ka se yes etia na etia nkantia na nkyerɛ sɛ ya no mmefa nkodi ɛda ɛda foforo ɛbɛka wa ɛbɛda wase efi ada bɛsɛn hyia bio